for my mama nyina akwa ba Famra Penisem TV. So say na first time I subscribe, like, comment and share. Penisem dwumadie so afi so Penisem TV so ana ye de be na ye be pie Asante Achim Dwansa ana sisi ye ni eche na unu say ahensem ni nkonwasem mpanini etumi de me Kofi Afriye rusa me ho a eje wadwo na betwa ne memfra ntoma mo fa nche me san say de bia me ntoma na eye adwuma na de tie ne say omahene ebochidom hene enti nyina ye de yani kotwa wisi ayehwene ti asantam eba bedi mu adanse ne de ho amanebo de abreye na hwefo a ehwe Penisem TV ewo dwumadie so enti ene ye be de ohwe machi ha eye berima Ricky Osei Wusu a eye bo ne se omahene chidom hene ana ene ye ba na ye ba behwe se bibia betimi aye kama ewo eye Asante Achim Dwansa omahene ahemfi enti enche britie ye beko na mpanimfo abeta na chiakosire nsuaye ere ama berima Ricky Osei Wusu no omakwa akosire de ama na omahene so ahwe se obesuai se omahene echidom nti na wa se de ama ne boni nyina ere ebremo Dwansa mahene ahemfi midi ene Kofi Afriye team of producers ne dos omo ebom chidom headed by Owura Kofi Poku Swazi Billions and afin so nanama ene ekuta camera no na age ebom chidom enya samkuto abusu ahya ne so subscribe like comment na share na jumadi ni na entimi enya kama medical mo nya ntie se yewo Asante Achim Dwansa na omahene ebochidom hene yekosire nsuaye de ama no na berima Ricky Osei Wusu a omahene ma na abesuaye se chidom hene na ne mabo apri na me ne babedi nkomo hye so se de fa akunwasem de fa amamre ne amane kwan so de uhyia Kofi Afriye a kan hu se emfiri masetena mu empempen udi ankasa waso akunwam se odi kwa akoso de akye omahene ene de di na Osei yakoko omahene bo chidom hina a obokro ni nyina chidom obo omahene nyina chidom empempen ade na wo ba be de ama Asante Achim Dwansa omahene na omahene so etimi akone na afi so mpuntuo ni nkonwa di a yedi wo Asante mamu a etimi afa no tuma pade afra ene ma ebe ma Dwansa man de bebre ze yehwe yeku ho anu am se ye hemfuru ma hini enye emrantere de youth no anti de ntia ma ya jatu se pesi di chilo ya kunwa ne pesi ma mbebu no so bam no mu hu emfaso a enemu tete ya hindi na wo ho no inyama yana enkase ye emperifu ade ne nkwala no yesu sum because ye ba mu bia yenimu die ne enema ye wo no ene de be ka ho ma chidom hia konwa no adi mu nti eno ka ho bi ye wo foundation ahodo ne nema ewo ya dwimu a pese ye ba ye de be boa ama Dwansa man atumpon na hwe obi be ka se sabi osrade kakra wo anase obotum edu nti ana ye yi se chidom hene emse chidom so de ma wa ade so apa na da so kro ni nyina so down kro ni beko ebetumpon ye wa enya osrade nti na ye ma wo se chidom oh dabi sesika de a ekasika kwa de nka menka ho ye hwe busuan na se de adide fata no na de ma no enyesika ye ya hwe na nze otufo nsem a wokekan ya sahine ne to wo ye hianiu wo ye sikaniu wo ye hwanyu sahine ne to nko ade a wo se de ma ho enyesika sekasika nko ade a kam yin se anka drum so because hwe busuan mu a esikafo bibri sekasika nko ade a anka drum so but ye wo to na bedi hene a asase na ana wunni hene nso a ube bia wunni hene wate mu chana se aha nti ahinde de ye wo na se wo ye hene a eda di wunyi ni mu nyina no ahinde no eda di wo mu eno na bigidi se ato me a ene omahene ekwakwa kopijame a ekobom chidom hene nsuya no ede beto wanim na hwanhwa ne te se na otimi yo uyam hyew anase ofi se ya kase obi kodi akonya de anache se asem ne amane nkwa se na esiti ye wom se enye omahene bo midi abusua no beto abusua na me wo mu no omu na eyi me ede me kwakire wo hene so mbagima tuma no so mu nyirentum nti ye koyo no so magima tum nti wo hene de ye yi me ede ma kwakire no enye on na yi me mabusua na me wo mu no ana omo yi me omo de me kwakire wo mahene na ahinde hu nsam de mfa se minim bia ko me ne hemfo bebre san
edi ehu ne saa ne man de nyine se bi wo mi mu ye ka se ehwai kra tisi se de we kwakwa kuswai obi wo ma ne se dem ebi abosumi mienu ma ne sua se de ehwai but mi swai kra ma mi nyine se mi di be 10 minutes kra wo ho because me ne hemfu bi na ntinti mi nim ahenie no ho enema kakra nti ehu de ebi mo me nana yehwe sese o kwa ko swai se omahene chidom hene asante atim dwansa ade na mabunu a sese eni adwuma ye mabunu a omoda adwene da krumu no so ade na omohwe ne mufamfi wo a wo ya babunu a oba bedi chidom hene de na yehwe ne mufamfi wo ahemfo de kampuntu ahemfo enka no tese na ahemfo eye mpuntu but baby ye duro no ebetimi ayusu yenim de ne ubu ne be kasa ye connections ni ade na e de apɛ enwuma ama dwasafo emamu ane mabawa o maku school a o ma weze school ye bibia enti o se ye bo ye hye o muden se de be ya o musu betimi akɔ school because se school ye bibia ene ehwe ehemfo yesi wo mu ya wan kɔ school a wahini no ne die no be den enti se hye emamu ane mabawa na e wokuru mu no de so mbe yom ho no masua de ye mi gina we adisua no masua bia mi gususua we baby me di bedi wadwuma mu ne ne ma still na adisua no mi gususua ko tum tamo ebewu nje be show mo de no mu so nye o mo hu sua de na yesu yusu ye connection ne so de apadwuma mo ma ye ene betumi da ye de abodwa saman nana mpanisi anoma chedua so wajebo me ye na ye de yankomo na sisa se nya me gina nya me se adwuma no doso yehwe sesei krom ha ana afen so emiamia bebrebe santimemu atitiro opemso di ne finhia de onunum oba be omahene chidom hene de mpa na betimdi aye aboa santehene ama santehene enyumadi a wodi bebrebe no wo ye babuni betimdi aboa ama omahene nso so dwumadi a odima santehene no atimi akosoro na afa no tuma pa bebrebe de afra moya otufo di ne finhia de onunum ede na betimi aye de aboa osun ene osun yede sum ye kuro yi ama bia ka asanteman eno a na yeguso aye eno achi no binyine se bibi o bi mu a wetimi de aye ede abo otumfo no awunim de ana awunim ne ewoso woye ndi de obetimi aye ne se odinim de ne beto ho a na maboa no na aye nkoso yeru ahemfie manfa we ntwam na eye fancy emabunu bebre wo abefo tetafide ni so a ano ye afufu pa so mu twabo santehene so mu twabo ahemfo titiru gamanche ene santehene ochehene ana ahemfo bebre ni nyina ye ahemfo binum a omhyehyehye omachi uye babuni di asem na abeka che sem babunu no na afen so omo di santehene atem yenye omode ebi amidatem di ebe yi oma no mi hunu se eye omunim de na enkwachiri wo minyine se wasua de anase waku school anase etete wo fie a ubegyina bonte di pani atem ya santema mu aso wunim se pani kura no oni pani tena ana pani beto so wote akonwa so wo sori na ma pani ne tena so ba san enen mu nyasa na manayira eyesua tra ana ma ene sa na ma nyina ihu nti emamu ane mabawa wudi atem wo internet so ne ade ne me fo se ye obunum de na wo fom ana bi won so ntete ne nkoyie wanya fie tete a umu pani sare mu no nana ye disi asembe na beka etwato a de beja omanfo hwe Penisem TV bese magu so ma ahini hia wo me na ahini na me ni se danye ho bi batimi wura mu no hu se ahini ade a wudu hu wura mu a eboa nana de okay hia me pa hwe kamanim ye na ka che ahwefo magu ni titi ahini ehia na menya mamu na me woka hini a na menye me se da nyinnie papa but me wura mu no hu se eboa because ebie kwan bibiri emawo ba bia ebia pani bi bedu a ye mani nwuram no hini wuduru ha fa ho ne wakonwa wudie se ye ketewa o se ye kesi wuduru ha obewuram ntia hini de emabu no ma hini ni hia o ne ho hia ebusa egusu ewo dwansa na Bema Rico say
usua obesua se dwansan chidom hene no ana menya na busuafo ni bi wa ye ne omo ebedi nkomo opani waroma obebo odin na wache odibre wa busua mu amaye Ya frame Kofi Kumi. Me nua ni mpon ene na na chidom hene. waroma nana sai na wusinim no edifa ewo efia ne abusua mu abontin Yo, me nua ne de in fact me hu ni yie e o se fata se odi chidom hene. Obuade, owonimde. In fact, owotima, owakoma ema nipa. abra abusua mu yi no se onkodi chidom hene no yenim se abusua bia adidie ba abusua mu a mentem ho ase aprapre bi ewo mu mu de no se ne sikoye No kre penchen ne eniama bi saa te se de o ka no aya na ewom. Nanso se ne medi kan ye se me nua no ne suban na hofama ene se ne otie ni nti no abusua ni nyina agitu mu se no kre osefata na odi akonwa na yeye na ne sanso nti no bi ata na chi nti obi ata na chi se oni chi no hene no penchen bi anim ye hwe ne suban ene na fasuo ene se ne otie a obetimi asom oman hene yenim se de ahensem ne nkonyasem de dodo na apem mabunu momabunu aka ewo fia no sen na musi ene omo kasa se de be ya wo soso sabi bebia oso omo kokodu ene bebia oso nkonwa ne nananom pagya wo mo ede omo kodu no sen na mo no makasa de asie na na chidom hene na o yesusu dua ema mabunu enti mabunu a ewo abusua no nyina wo se ye hwe no na ye di tu ya na mon one ne kasa no am se no o ka anisuade hu no wo man mabunu ewo kro yi mu na eye me se sesia no bebia ye du no mabunu no na wo se ye ni koye ho na ye nso se ye yi chidom hene a o ye babunu onim babunu no ne wo ka se wo se mabunu no ema o mani ko adesua ho ye because ono ankasa wo hwe na wasua de menua no wasua de du akire enti no fapem ene anisuade hu no wo ma mabunu ewo kro no mu ene ne se mabunu nyire omho no mu nsua de na onfa nimdia a owo bebia wadu ni de owo na onfa mmoa mabunu na oka bibi te se connections are na oka nyina akosi se bebia wadu no wo links broni beka se links a obetimi de aboa mabunu de ye pene se mabunu bekoso mabunu ye ka se omo na ye future leaders brofum omo na daachi ye ni ho a omo behwe akire te se de na na chidom hene saa bere yo ye babunu a ya frɛ ne se ommebo oman hene achidom na omfa nsom asante man ne saa pepepe ne pese ye youth ye ka mabunu a wo kuro yi mu ebe yire omo ho na bebia wo se ye di omudu ana na beboa obia mana du bebia pepe so wo so du te se ne ono so hya ase ene pempen so a wadu eno a ne de ye hwe kwan se na beboa ama mabunu a wo kuro mu ha enso enya se ye adwuma se ye school se ye because nipa no ko school no owie school ya ye kan okono owie a ewo so ye adwuma enne de ye kan ne mabunu empe nsa no dwuma ene de keka ho ni nyina no na bebo chidom ye be hye mabunu din se na ye de technical and vocational education ene ade ye besua ade na ye hunimde nsa no dwuma ne ade eno na beboa mabunu nti na adni so ade hunu kese a ye bebo na chi dom ne ye beboa no na mabunu a ewo oman yi mu ene kuro yi mu no atimi atumpon adu de wo so mudu apani yedi besi no mpani se abobeka wa ne frontuma abusua mu ana mo so ne nsa se onkonkoye o mahini chidom hini menyi ni se da bi beba mo ankasa mba ni pindu nana uba waye dwe waye hantan se bi bru manu sisum na so mo mba ni sa na afi nso masa susum netiko da sa akoto sum na so menyi ni se bi bisa besi eni se eba ne sa because na ni suade hunu ne de opese oman no ne emu mabunu ekodu no obi ani beje ho ennu bre bia beka se na menua na nkasa nso no obre no ho ase uhu na oni ni di nkomo oni ni interactia bro ni beka se oni ni interactia ubehu ne bobre eni ni suban enti menua ne de ogide wonu mu se obi abeso no mu obi abedi na chi enkoba saada yewura yesum yewura akonwa sikadwa
enkwa na yɛntena so na yɛmpia wo mfiri so na megidi sɛ ɔmo som yɛwura nyinaa nso esua saa sɛ ɔmo bɛfa kwan pa so a ɔman no ne emu nipa nso bɛbɔ ɔmo akyi dɔm abere biara ɛnkɔyɛ pinido te sɛ deɛ yɛtete wɔ baabi no ɛmma ne saa.
Nana Akui Nana Akoko and Nana Nana Yankubago Nana Enti and Nana Nana Afaniti Sumpa Nanum and a Sudan Samai maybe car Santamai I don't know me or say Akoko the Baba Tosso. Omanya wadaroma so emi yare o fe manopa ewia anajo the suom na mama the two kwesiada